Mawe. Ade. Asama ba o. Ade asam na aba. Asama ba. Ade. Me nana. Ade. Me se me brand aduane adi o. Me ba ye ontimi nka no ho. Ha? Me bi ofi. Etu owai. Me ne papa ne kodu ye ni no. Hey! Yeah, ba se mi anko. Yeah, mase. Pui. Madum no ye. Ho ye wa ho. No ye pa. Pa. Kana na no mo ase. Na ya muntunufo. Odwundudu. Hey, kanya maduo na kamede kana samle nkwato anan mo wonsi ado. Sida. Aso. Na adan. Adwendwen de na haw. Utu we de ope bia ye yama. Miwura anya kra me ya ama. Miwura na toda na o ka bibi kire na ase ya. Na so bibia me metu wana mo. Aso mesra o me do wate. Enti anya mojabro so kra. Sese ya wude wo ho hia me papa. Sese wo ko wonsa manche sese ya. Wa ha me. Me bibia ne mesra wo. Adwedwen ni de twaso kra. Twaso. Sese de na hawo. Bibia hawo. Ni e wo hwehwe wonsa aka. Wo so wo penana. Nana no mo adom. Ya ma me bayi bi. Na fedin ebiem. Na wo dream miwura ho. Miwura na e hawa na. Ona etete o. Asem. Na ya munyi se amotiti ni fie. Tebi. Atete, oduyefo. Atete de. Miwura nko ane ne banti me. Ode me aye ba. Me so me de na ye na prekope. Me ni owo me ne da hwe. Atete de obi atete no. Ini mo se miwura ne se bia se fa ikwati kwa bi tete ne de eno de minim na me mumu de atete pa de. Miwura de na ahwem so hwem from sa. Mate, waka ne sa mate. Na me de adu be ka no. Nti na me adoma e cha na papa mo hwesa no wato na amde ne ko. Sure. Ya ti odruyefo. Betimi akọ. Nana no mo hira wo wate. Enye ho. A cho hwe ne mame. Enye ho. Na mase ni ho hia me. Enye ho. Pa. Enye ho. So also konam ko aduane eble no wodi. Jo. So hu hia pa. Jo. Asekonofo na abedi den. Mame, wo me wo yafunu wura. Wo bedi den ka kire me. Na me nkopa bibi mre wo. Afia. Me kwa fu maba. Enti bodje na wo. Bo modja na no aduane na fa koma me mami. O ba bi o. Asa bibi ani ho. Bibi ani wo na de na wo wa me no akoma ama. Bibi ani wo sen. Aduane guo na aduane koma na wo se bibi ani wo sen. Na body ha wa we de no akoma yarefo. Na body ani mu no yare so no akoma yarefo. Na se ne yare no na e be ko so. Me se no aduane koma no. Na me se aduane na guo ni nya aduane a e hye nkuna ya me no akoma ama me. Me de ma bre o. Hwe sa suban na okuta no mani nya ho. Ade na wo suban sisa sa. Suban be ne sisa woni meti wo fie ha no. Asisa woni meti mani nya ho. Be wale wana mba wale wo ma. Asa wo bisa me no. Body na gu ho no. Enye body no ma yarefo atoso de akura. Me se nu akoma no. Me se su nu akoma no. Hwe me ko wie maba. Se wan nu aduane na akoma me maami a. Wo beteme nka. Open ye. Ya bodom. Yes, ura. Na me die na ho ye. Ya, nanan madawroma. Ya bodom. Open ye. Wo die misrew. Me sada me sayem. Woni wadan fu yin kasa. Sisi a me maami yale. Na bi me maami da na enye.
Ese wo hwe me maame yie se kyerɛkyerɛ nyame nananom bɛn adom man hɔtɔ no me yiri kyerɛ de ɔyɛ me maame no atete a ɔde me maame fam no anya asɛm ketewa enti mesrɛw wona wo ne kɔba yɛse kyerɛ me yanko na me nkyerɛ no suban nanso menim sɛ wo de wonya nipa bɔne ni na mmom yanko no de menim sɛ ɔnyɛ nye na wanya yankopa enti mesrɛw ene ne nkasa ma me wate mesrɛw no nya kyerɛ onya me maame ne ho dɔ enti ne maame ne na enti de ɔde me maame enti kɔde bɛyɛ no eni e ba akopɛ o eni ɛyɛ ba akopɛ bi ni ba bia Debi. me maame ya no me mofra bile me maame ahwɛ me saa na me de anyini enti me maame se kafra o mewu saa keke atiti bɛn no enti a woni ne kasa wọn jọ bí bẹ kẹsẹ sá ṣùgbọ́n náà wọ́n bùnì sáà náà wọ́n sọ tiẹ̀. Ẹdí ẹ̀ ń sọ nínú. Yee, ọ̀pẹ̀ni ẹ̀jẹ̀, wẹ́ẹ́ di ẹ̀dín nǹkan yìí, mẹ́pà wò kyẹ́w, fa kyẹ́ mi. Na ẹ̀fíẹ́ dúró, ẹ̀nsoso wọ̀nyẹ́ o, ẹ̀nso wọ̀nyẹ́, n'ẹ̀kyerẹ́ sẹ́, wọ́n ní tuya sẹ́, n'ani so ọ̀hyẹ́, ẹ̀fíẹ́ dúró n'ani so ọ̀hyẹ́. Wọ́n kú àrùn ọ̀yẹ́ máa wò, Ani akacha so anya mo obi mi so anya o ma mi hu se wo ye edi ensu ni mi bra me paacho me ne de be kasa wate me ne be kasa me srew nu mu hu se me wale no me manu me ho enu ho me paacho wate me paacho if you nti da ben obesesa da bi madam fi obesesa when you shoot back say wasi maka say wasi wo ye wo mami hwe mami akade na say hwe di wo kunu sitete mami isadi se nanan madaroma oye nana masi odio fo ya di o ngasi pa nana no mishira wati obo adwuma ya di sisi ya no wato di di sa habawe so oje obi gunsu na mo fa nwa adwale na onum bi so yale ni na betu afiri ni pedwem na mesere mo matu no fo adwendwen wonyai eno odie wa se wati wo wasu mesra wa wate wohia bibia ka kire me anwinwin me wo ho ma wo nti na me ti ase wate oja dia beboa so wanya obesa ba bi ti we dia wa wate nyame na meka ti wa fa ya adwuma ne mo ye nyina wate we dia akwan da ho me da ase Mira. Abe. Edi ana wojo. Ya briwe ya de ya. Na Mira. Abriwe ya de abriwe ya dri de se wono no wadi nchene boto nti no. Okokra se we de. Ya seda na ya de bedanya. Na onyanko ye. Nti ye be ni de. Onko ye ya. Onko ye otiasi. Ese se ye de betumi aye bia ma na tenasi amaye. Se de be ya na ye. Sisi a me pese wo kɔ obo a hona kɔtra ne nkyɛn sisi a o ntumi nya hwe ne boadu ba fie ti bobo a hona kɔkɔhwɛ no mame na na se boadu o ti abrewa no ho o hwɛ no ne kura se boadu ye o ti abrewa no boadu ye bɛma abɛma de na wo kɔdandan ho ba emmo bebre wo ntumi nya ma no wo na wo ye oba wo betumi atra ne nkyɛn mesra ye kɔkɔtra ne nkyɛn mame na no wo ye no ya no do are na ye ya no saa nti wo ma me na ya da ka wo bebie bi ona kan sem na wo kan akire me ade enso no ade sade enso ade tuma ni na abebo me mbo na de wo ye na nyefe asa mi ka bibia na wo ji manesi boni are na ya wo yesa me dofo no me no na bobla me no na fa adwene me no na bibia bom nti bibia na wo so gina machi se na me gina wachi no ade na wo ye wo abusuam a me nta wachi wo fa wu ye nyame na me koto adaka sie no me wo fa no
Ona ko to adaka sei na ya ma me wo fa no mi sa me wo fa no ja me me keka we nche kwa ma me bu me fu abere o to na wo ka wo de ye twa so etime so me ko hwe na dagem ye twa so sa mo mu na wo enya hwe wo yo ba enya hwe ko hwe ma me misra wo pa cho de ye ko hwe ma me misra wa bobo hone ko hwe ma ai odro me si ko hwe ma me pa cho awo han wani sa na han wani sa me si ade de na ade twa so na ni no odofo eti bibi ni a so oni me kasa bo ko sisi ma ba fo mama o de ma me dofo ko hwe ma me misra wo why ko hwe ma me pa cho ni a misra wo Bodu. Papa. Bra. Odia. Odia ni koma mami. No ma onana. Wati. Enti. Momodia na fa kosisi awo. No ma no. Why? Mati. Okay. Mati. Nancho. Mati. Afia. Me wa ha mini. Ade. Na come do wa me yeden. Ebi ameti wo hwe me ebu ampe. Sen. I come do woni me sem meti buchi aho. O se come de. Afia fa bi ache. Koko bi kura mpa. Waka bi ya se ya tete adi. Akomo de me. One ho ya tete adi. Mami. E metete me. Meteme ho ase o. Oba na me ware no. Oti de me ka kira wo no. Me enye ona awo mi o. Eye papa bi na me ye wo. Ena de che na sei. Ena me ye sei ya na sei. De me ye bi anya wo fe. Ah? Ho sei. So de emale na untimi nka. Bubode mi edu museso ma me wai. Na nya agya ho na meti. Wo ba se de na me nye. Na ye. Na meti we me ya den. Se bibia nsiso. Bibia nsiso na nya kuko ne si hei. Mani so kura ebiri. Oh, wani so biri mu ayi tu we wadi nche ne boto. Wu ana ye den. Dia ben na ma dia che na sei. Ena dia che na sei. Ena dia ya dia ben. Ya dia. Oh, me dia kire. Obi anwa wani wa. Mami do ye aseche sei. Ofa won shame sa do ye aseche sei. Na be ye den. Ade ye wa nya o de fa nya mi nana. Buadu. Wana uti afu sei. Ye ndi ejare na ni. Mi nana oyo na o. Ana refu. Mi nana oyo na. Mi nana refu. Why na ne me ka sei? Nana. Kina me send fa so ya wo ka sei. E oba buadu. Buadu. O ba bomi ana. Ye mi nana enye kwan pass na aye no. Mi fi ati oba nyina ma tse o tiati sa ani hwe yin fa. Eti buadu na ne me ka sei. Mi buadu na me no ka sei. Umu ade wo. Mami, Umu ade. O ba bomi. Hey! Mo me so buadu ba bomi. Baba tu ba bombi. Buadu bomi bi e. Bomi bi. Mitu hena mani ngesa. Obuwa. Na so paja wonsa. Ho paja wonsa tu sana paja ye no. Tinim na mra. Ma bo ti bomi bi. Buadu ma bo eti bomi bi. Onkwa na ateso. Ani di mama na. Me watch na man so so ai. Man so so a. Beifo. O sa bo be yi. Ona e beifo. Eh, buadu shaye. E ba ka tete me so. Me sa tro so be me dey. E na me si buadu ma bo ti bo. Po bibi.
Efia. Ya me na minio. Ya me na minio ya. Efia. Me uru me kaya. Asabe me uru me kaya. Efia. Ya. Wosi asem no pa te se chirechire mu yi chire. Wadu. Ebebo me. Ene de wadu bebo mi o. Ada we ya ne dey. Ubisa se me ye ne dey. Masi ye yona me ubida. Me ye say say. Emfa we to hanya se. Masi wa ho metia ya bodom. Menam. Me ubida. Ena niema wo ye no. Me koka anwo asem o. Buedu. Ba bebo me. Buedu atimi agina medim bebo me. Ya bodom. Na Ebi asa na meka. Ada sa na buodu no no te. Meka yo. Suko no ma. Ebi eni. Nti oje di se. Ya. Abofra yi. Ni wodi bayi. Di abofra yi di bayi. Ya bodom ebebo ame. Oh ya. Efia. Tiem. Hey. Nya botre. Ya bodom. Ma minka bebi nchiro. Ewi asi ye wo. Ya. Abofra wo. Wonye mi moja o se de bia meka. Wonye mi moja. Moja ewo no minim. Moja ewo abofra so etrutra se moja na ewo no o. Se so krofo bi moja na ewo no. Efia. Edien yi o. Minim Efia susu kasa no ye sa kasa traso. na me yes akasa traso se. Na wo betene wonsa. Such as say, wona na ya de enye. Na me ne na ekunti no wo ba be so. Efia. Tiem. Bia na de a wo ye maame no. Na wa nya de. Bia na wo ye maame na yakayaka de bi ma ne traso. Nti na kwala no su hu ni ya. Wo ye sa. Abodom. Ya adwo. Sa na obeka kire. Na tie maame nka nkyero. Dan bia me ba. Kwan ya na wo te maame ne nam so. Efia. Anya me de man kan kyero Na maame no ye. Maame no ye. Efia. Ya bodom. Tie me. Efia. Wase wo ye wo maame. Wo kunu maame ye wo maame. Wo kunu papa wo ye wo papa. Enti Efia ka hu se senka wo maame ti ase. Ebeto saa biri na na wo maame ti a. Kibia nko be ye de maame yi ko be ya chensa. Me maame nye sa. Efia. Ya bodom. Me maame nye de maame ni ye ne da. Me maame yi me maame no onye yona sa. Efia. Wate. Me Wonye wo moja enti na wo kansa. Yabodom. Wase no wonye wo moja enti na wo kansa. Efia. Maame ya ka ne hudi preko no osi nkwanse. Ade na wonto obu ase. Enya botire nya wodro bi maami na wonhwe maami nwo. Na sese enti sese wo nti. Wukunu wonto maami ntwene an. Me de sa menka so wonto ne ntwene. Abodom. Menka say me kunu wonto maami ne ntwene. Enya Na me de hwe Oma keka nsem akire buadu. Mase no. Wase me wonsi okeka kire buadu. Edi nsem na maame ne beka. Edi asem na wonim fa wo ho a wo beka. Ya bodom na se nipa de. Be ya kire maame no na ebe makoda ni gina ho a ebe ye ne ya. Ya bodom e. De wo mudi mu ifamu no. Mafa me ho adwe. Wo fa ho adwe no kwa ba so. Me de mawie. Me mafa me ho adwe. Afia. Omo shamie nia ya. Eti mafa me ho adwe. Hwe ni wanku maame no. Afia. Ifie green. Dia danfo kura na makofi. Adamfo amafe ni tirimu adwem boni nkwane woni tirimu. Maami wonim sakola yi nya wo ba. Wonim hwe si den wa ma keka wonsem. E de na wo ye. Bodu. Akwa bai. Yena. Na ho te sei. Amadu mo ho ye pa. Danana no mase. Maame no papa no nana mo ho ye. Ya obi ho ye. We de anopei. Me mensu. Oh, nsu de ye. Mami. Me ba. Anopa ya mba ye bone. Enima ba ku mienu bi. Me maame. E de me ananam so no. Mani nje ho. Esan se de bia osori a obo maame yitiri so. Oma me nana enya hoto. Esan so ame makoma ntimi. Sina o se me de betu anim. Ona aye ne yonko a oben no. Bia o ka obetie. Ti me ba ya me nante sia no.
So ne be kasa. Amana eja is ane mana wo ye no. Mate. Oh, na den na fie dru nso wo ye sa. Oh. Ah. Me da ase. Mami mu wanyini wa ye panimu. Mami enche. Na waduma nkoma to ne nsa frem. Ade na amanyini nya na nigye. Oh. Ah. Otete mi na dodo. Oh. Wadu. Mate, me da ase pa. Menene be kasa wate. Na wo kura ade enti ne yesenka wo bro wo ma. Ate se yesenka wo bo ma. Ade enti. Me de osuban na oda ne di no. Oye ma ne bro so. Afi de mo se o me na ye basa. Me so me to no ma na makoma ntimi. Otimi e de nsa etimi keka no. Me hwe nyana no manim de nsa keka me nana. Hey! Me so me to na makoma ntimi. Sa? Ah, ene nka se nka wo kura. Wo tene wo nsa wo no so a. Anka wudi ye na emom. Nye sa da wate. If said de nana no mu ebu besen. De una no wagani na wo kwa na aware no. Ye ne sa wate. Wo do nsa ka wo maame a. Okay. Na wale na wose. Ekia na. Ekia wo ko biem. Yo. Ene ka ho ya enche wai. Bodu. Wo maame a wachem wa wo de. Entine wo nsa wo no so da wate. Wate. Ti de me ka kire wo. Se de mpanimfu bu bese. De una no wagani. Hye ne saa. Wate. Entine wo nsa wo no so da. Wo tre wo nsa wo no so a wate ho nkwa na so. Enti me so me ne be kasa. Esanse wo nana na wo ye ne saa ne ye wo ye a. Ne be kasa. Se wo nya sanse hunu na wo die. Ma wo maame no. O maame no. O papa maame no. O maame no. That's it. Wo ye wo maame. Se ne maye na wotumi fi. Hai. He do no so de ye no. Hai. Nya entwa yi. Wo de mate bodu. Esro wate. Tino nsa wo no so ntime so. Ene ne be kasa wate. Nana. Asoka zinayo. Nana tuweni na ndede yawa. Nana. Asemi yawa kuhuna mwen. Nana. Tuweni na minkasa mwenchewe. Nana. Nana.